Bosom so epese kan wa day we be show be 7 times a day. Na yen dey ka say pressure. Oh dey. Ni na pressure. Obepem a so ope be atana wo akomam. So obepem abon so we ma hyew. Okoma ne bo kim. Acha be 10 minutes na ko. Na akoma kan obi mfiti ase. De na esa awofo na ye ansa na wo mode na akwa akomtiti. Akom ni boafo. Akom nka sikani ba. Obi a akom kan na yesoso na so bia ndimi amene. Mimi nyimi yo hwe motia on woni motia nam na so mo adwene mu ye ha ujimi kakra bia obi ya makọ wasa kropon foforo da hwa wia me den na chi pu koko bag me nsa nam le msa be share dem betimasum twetwe satam so nika frɛ mo sere nam tia adwana na mo sere o se koko no betima koto nam se me me twa ne picture de kire obi na o ti we de tema weto de mo ya share ka kese bu na ha ko no ma go yi hwe tamaweti wo pano moti akom de masa odi agoro bedam se Kofi betri so ono woro so pa na o kasa na waka ma Kofi me masa nua ba ko ho oba ho na Kofi kasa na waka bia ma no ka e ka chene na wontie ene wa wo bi ne bare kasa tu ni na prom be tete no timi kasa se undutwa o mowere se unyi wo motoam unyi wo ba so unyi wo ba ma so no enka akom no ho na de ntia ye ma ne be hyem ni se se wo free wo nipa tibiam se de be ya me fa ne se wo ye oba se wo do na sisi fom ba sa ahunidie ni wo se de be ma bi nkwahye wo no nkoda ense wakọ na omo de aduru mo nyem no kra de omo de omba biem kra konfo bi a wo hwe me a wo ye oba na wa de aduru mo anyem awo oni bosom bi so kotu bosom kasoro kasase. Yes, I won't need the Anyamene Prano Huntina and Monday, a crown free at Tamfon Sema. Anybody be a tune and yes, Miss Susan Camedia, my brother wanted 10 pounds somewhere. Nanano, Mumbon and Ifra, Mumbon and Ifran and Pierre when he can swear. It's you, Minyo, Biashio. It's you, Minphobia, dear. I am trying to try to me soon, and I know more than a lawyer. When you must have my Musiongo, no, Musiongo, I curiosity remaining and Black Power essential. You be doing come. The last time you be doing come. Now you see, say there you be shan, you be sure about. Kwaya ye befa so bi wonum na ofie na so my air kana fofora de nipa no ebe ya nipa ne bi ye behu ye nga ye won chen ye behu se suman na eka nipa anase we de nye suman na we de ebia na suman no anase ebia spirit no twam na agoro na se ya ne de ana obefa ne mu neja ode ne ye adwuma kakra na sese okoni bebi nti ye ntwen na ye ne endi enkomo emfa wona na akaba achibi bia bokko jama da woro ma yeti apo ede jano masse na the last time ye di akomo nkomo ye ni enwi we episode 2 nti ye beto aso ye ba ma wa kire ye se obi ewo honum na suman na ka na fofora na opempem na fofora kwa ben so na obehu se we di suman ana pese de me ye adwuma na se we di o de me eye na ade keke na okọ ni baby yo de wo mu ni se bosom be fa obi no na adi be 10 years ewo nipa ne nchen betimi adi untitante sa be 10 years ke 10 years ni mu no na se mun kwa abusa je oben se afi mu se obi bia wo ye bia enye yeso ya akwala so a na so den ena obeso da ye bia so no na wo gina dwemu a okom bo hu se doso sinasene na mpanyifo wo ho wo hu se ade ne dia na kire se e ya akom ana da ayi no kura no so no once bia enhye da nye normal bobu obeso ato aso a ani e wo ba ko wo ho bobu obeso da ye na bia ogina nsuo ho omo ya no mota agina nsuo ho no omota edi hema ana se wo he abonso ogina nsuo ne dom egina nachi wo so da ye na ogina nsuo ho na se wo ya amamere wo nsuo nim a dom gina wachi ana se wo ye wo he ubehu nsuo ne se eyekuru no na dom no gina wachi na o kasa kire dom no ne ye ahini side to bu ho abon se o se enkonwa ware no ye ka se enkonwa wale obi a na kire se
ɛyɛ okodi hima na ase okakodi hene ɛne yɛ kasa bosom ware wo bi a na yɛ akom nti sɛ wo taa so daeɛ na ugina dwemu kom obeso daeɛ na maame abasiriwa na papa abasiriwa nwera bonimu na okokyere wade na odi na chi a ni nyina yɛ akom na bra na okasa no se bosom betima di won tetete 10 years die nkwa na ohwe firi wo ho a odidi won tetete obi wo ho a na ne ho nte se bosom no bebetire so nti nema bi a wo ye no bɛya sɛ de bɛya bɛtwɛn ho afiri ho nti eba sa na bo nse yale ohwa yɛde no kɔ hospital ase oye okay obafie so a na awa tie si no so na na koma ye kɔ check no so a bibia yɛ kama nti eba sa na abusuan de ne bɛkɔ abusa nti yɛde no kɔ abusa na yɛkɔ so bosom na ɛforo no ɛna bosom so epese kan wa oyam betima hyew day oyam bɛhyew bɛ 7 times a day 7 times a day na yɛn de yɛkasa pressure oh da bi ni na pressure obɛpem a so opɛ bia atana wo akoma mu so obɛpem abon so oyam ahyew akoma ne bo kim acha bɛ 10 minutes na kɔ wo hwa abon se bɛ 2 hours ta abon se asa ahyew no ne yakom enye pressure na mate asɛm bi yɛse bosom etimi fa ne sɛ bia nipa no akɔ bi wɔ no wa akomtitie mu ɔwɔ akomtitie na se na nipa na enam ne so ma ne be kom yɛ bosom na amfa ne nya adwuma no ne tenkyɛn onzo me fa ne sɛ ye me ne me camera ma yi na mu na e bia ma me ne nam no ne nam no so ma akom be ka me e bia bosom ne bowura no ana e bia wa be ye bibia ma akom wa nya me mu abia betena die nti no na na ti me to me boas fa ne se me ne me camera ma yi nam de bia yakɔ baabi yakɔ ye no fa ne ma me nya na example se bia yakɔ na bia me ne nam yi no wa be ka we bia tena me ne je ho me pese me wale we ne je me ho na ma je ato na bia wa fa bia kosua na ode fa me se ade na fa ono na enam no so na me be kom ye no akom ye wo mu 3 times okay obi bosom antimi fa obi so se obi na kom de bosom be fa no so se wo kom tete se bia me ye kompo na e bia waba me nkyɛn se wo hia wani di akom ana se me bosom hu no me bosom so be ware na me gya bosom ne se onkan eno de wo ho se me bosom ne ka se onani di ho so be ware na se me hwɛ na se bosom ne ye adwuma ma me nya ne manwa ne wa dia me ye abosom ne enkan o de aduro beka na bosom ne beka di de meka che bosom ne se sanete dia wa wo nkofa ne ba fa obama no nkotete nti bosom e kotu nyina na nya bosom na na ye de ma wo ne ba na ye de ma wo na wa betete na no betete na akopum so benyini na no kire se me fa ne se ketechi we he ansa wa anim se na ebia me fa ne se ebia wo konfo baabia on ne ba na ekoka konfo ne wo baabi ana ono anu dabi ne ba ebi kura na o konfo baabi ene ebia ne ba be kame baabi original na ankasa pepa ne wo na ankasa na obasoma ne ma ono amu nko kan pa afro obeka ni pa afro na wo gya wa wale so obosom panyi ko kan obi dia na so wo gya wa wale no so nwa obi okay benana mentiasio unsi ye wo mosifo bebre obia wobi fanse bi de bo blue ebi de to besen ebi nso de bo sile mosi ye wo mumiensa ye wo mosi bosom na ankasa ene ye wo na suo ene ye wo ne nkwatia nti mosi nkwatia na ebo powder omo na ebo powder fita na o de akama atwa ne ha ana bosom na ankasa na rebesen na o de atwa ne na o de atwa akama ana na suo ne boburu no na mosi ntimi mo amfa on to besen won ha e metwa mfa nse powder so won ha mosi otwa powder no ontwa besen de otwa besen no ontwa powder na wo mo se ebo moto ne nso obi wo a eye bosom foforo na ono afa mosi na to ne ho so mosi o mnyensa ye won nkwatia ene ye won asuo ene ye won bosom ankasa
na no na bosom na na ebesesa ne din fa din foforo de to ne wana se oh bosom bi otimi sesa ne din bosom bi amanson ba so nti was misi sesa ne din e sida bitna sesa ne din mo si o twa buru ni se mi nyana master comfort se wa nti na no me fa so no ne de no pani ne wo master wo nti ne ba na wasoma na mana ba wo hanana pani me master de no me master de no no awo se man kwaje nti wo kwaje a no be ba amana ba ba se ono ana ba ye dia obeye dwuma master wasa ye dwuma o me ha entina last na master ka se so no ohia bosom no na se me frɛ bosom na bosom ne mam ono ne ho je se oba o hansa na wako ti bu aba frɛ na o ma na o ha ye adwuma ebu wa me frɛ no o ma na o master ho ye adwuma mo si do ti mo wale bebele was men kan chose enko ze wunim na akwa agurase na akwache aduane bie ma na sa de o mo de shemi eze me kwacha aduane o on ze dot yie no na sumankwa he ede me kan committee fo no ntina wo se ye hwe ne totoye ye am wo sidi apa mitiri ho a se ebi sukura sa ada na man kwacha aduane no kura anka bia ka konfo no ka bebede kura nya aduane na ye mra kom titie ni mu mate so bi wo no mo se me ko master wonom me master age me bosom de na be ba obi be kwa akomtete na master kwa je na bosom ade ba ko wo mu ni se bosom ho ne suban te se wakota aboa na wotete ne foforo otiti ne yi a oka wo ho wan titi ne yi a ofiri wo ho on se ye obibi wo ho a ye frɛ ne bayi yankopɔn se ye frɛ ne abayi e ba se ba beboa ti se wo wan hwɛ ne yi a obefiri wo fi akɔ obefie akɔboa se nipa afi obeti se we yaje ne maame age we ni monyam de ama we ni maame age ni monyam de ama me ba ene ho nkoro ne ba eye wo bayi na e ba beboa wo no na afiri wo akɔdi se nipa na chi because of wan hwɛ ne yi so ene ye won kora bebre bi wo ho a omo kɔ akomo a na oma soa omo bosom twa na nkasa de akɔ akosi master ne fie na say me kɔ akomo tete nti me de me nim nti esa me bosom na obeka me esa me de me ne ho nyoma nyina akɔ dabi ye nkotete akomo soa bosom ni nyina mfa nkɔ we master fie o na de ne so ye ti se bia me fa se metuwe ne mawu na akomo ka me ba na me ba no e kotete akomo ba bia na wasesa bosom ofi ya nyina rekɔ se ne masa ne befa ntina na obeye dey oni kwa so de bosom kɔ obeba se duru tam so baya mamere wo ha obeye ne bosom no so no o master no kɔ nti me fa so wo ha kra ne nkran ya esa na master ndi na chi kɔ nkran kɔ ya mamere wo bosom ede na fomo se betema no a se ba se me ma me ba wu me fa se mawu na me ba ekom kana na sa akra na bosom no so mo nkɔtete na akɔm a omo kwatete ni wi a master ne beba ha se ye wo na wotofu e master ne wotofu egu master ne kem na waba ha no abete bosom na no owi a na okɔ so ha obabo atena se so ha na obabebo no enti bosom na wo so akɔ e na fa so me na wo so na emo mu se bosom bia ni ho dia o master ne betim bosom na ma wo bosom bi wa kan wo ni twa asuo bi wa kan ye nche no nso bi wa onfa konfo da jafe no wafa konfo ntu betim ni bibia afoforo batoto ne ya wa bibia na watim ne foforo e de ama no sa de wo master bibia ho oba na de nyina ye de aba no kura ya mamre di ka de bosom ne ko asa ne de konfo na ko na ese bosom dada na ne asesa da bi obaje bibia ajeje nkrofo de dio obaje ne kura de aba ne se master no beto no wo no ne fie o ne fie on fa nko nsuo ni ne bed na bosom na anu aye nam anu tre ne nkora bebere akwa akwa mo mu hwe o nkora bebere ye de ye ka se me fa ne 2024 ye bo nipa 100 atanase a the whole Asante region ye bo nipa 100 atanase a e bi mu be 5 pe ana mu be 10 ene nya correct master mo boa na nteni nyina nkoyi na nteni nyina nkoyi na de na be ka konfo na waje adwuma na waka akire na ofere ne yonko konfo se e wadwuma we ma ya enko
enti wo bibi a kyerɛ me dabi bosom no momu no obɛka sɛ dabi adwuma we nya madwuma no akɔ link ni nua de na ba na wakɔyɛ na ne wo yalesa no sɛ yɛde yale brɛ wo sɛsa na wo de aduro a wonim aka no ebia na bosom no nya mai wo de aduro a aka no aduro ne aka no sina yale no kɔ wo na wo sɛ wo frɛ wo bosom no na bosom no bɛyɛ abusa no hu ade korɔ nyɛ sɛ bia wo te aduro na akɔfa de ayɛ obi dabi ebi kala susum sɛ mbom nti bosom ba bɛyɛ abusa no hu sɛ obi bia nim ti mo mpa aduro we mfa nyɛ dɛ mfa ma no na wo de aduro no ma no to de aduro no ma no na nkɔ a wo na wo sɛ wo de wo yɛfunu to hɔ esungu bosom no sɛ aduro a wo de ma me no de aka nipa no nkɔ ade de na asi afei bo sɛ bosom fo friday aba ma ba bɛkyerɛ aduro na waye ami du sɛ yale kyerɛ so ofie ha na oba nti sɛ bia yagye yalefoɔ bi na yɛhwɛ no na bia abusafoɔ na kyerɛ aduro ba sna yale ne kɔ soro a fast na wɔse yɛto yɛn safrɛ no ema ne ba because ɔno n'adwuma yɛ doctor nti ɔno ba na ɔba bɛyɛ adwuma na ɔkɔ ano akyerɛ busani ne sɛ paduro we fama no na deɛ mmerɛ ne deɛ abusafoɔ na atimi sa sanete na akoma kan obi mfiti aseɛ deɛ na ɛsɛ awofoɔ na yɛ ansa na wɔn mɔde na akɔ akom titie akom ni boafo akom nkasi kaniba obi a akom kan na ɛsoso no so bia ntimi amene akom nkasi kaniba dabi ye hiafo ye me kɔ akom kan me nya boafo busa master composer wa obeka sa tapokutu ase so anko beka omo ano mo tapoku ho de mo na ada so ho mbeka masama kyerɛ akom ni boafo itimi fa fom efira so ma so nkwanta tu mo zongo na be pede bia akoba te sɛ wo sɛ yakopɛ akokɔ ntimi dan ne wo mo zongo ne me kwa kopɛ sika me kokora na de otimi dan mu no ta mo so ma sika mo de twa me ho ana me yimi dan mu no ma me moti tv ene me dem nkonwa ne me ton ni nyina no kora boso no busa afu na me pɛ just 5 million hwɛ me pɛ just 5 million kendo afo ye na atwero ma me na 5 million on say MTN for ana office mo akonwa shiny bi mo di sisi dem no bu akwa office ana si baranda no sa ta me ba ye me to set ne di gu me dem ton ni nyina me tu me TV if I'm going set multi TV satana multi TV abaso fufuro mozongu ye yi ni nyina ekura gu wona me to ama obi no e di 2 weeks na obi anya ntoy boso ne ba ya de bo ofisa ni na me se ton ne ma sa mo na mane mo na mo se me nkoto wa yire o me master abo me bosi akoto wa yire na ma me me se me ton me ne ma de tua me master kan because asoma me kan gadawu konfo no waka sa mu na twumasi wo de adam ba meti ni be mu musa me ni nyina na ko mozongo satam ne wa akomtete na ono soso na yire e wa akomtete e wo me master won na ono na yire na me ye junior na ne senior nyina na ne dada ba ko eno kura no aboso me sa de ntina ma mo mama ne o ma se bo mama ne ansa na maton mo na ma kire ma ba e na mo de gina ni nyina ba se me mpekendo afo yire ne mfa ngu so uma me 3 days 3 days na ko first kind way na me master hu me mo bodo oto ma me na me se ne me dem ne ma me koton na ya betuaka biko yi ne ma ne koton so aboso me so mo bi anto ade ntina ma mo ma ne se me koton ne ma no ansa na ka on be ma obi o ko me we de na mo de ma me be na ka on be ma oska ni bi ka bo mama ne a ma me wo se me nkoto wa yire me ni bi obi domfo obi abombosia akoto ama me lete no kura mo sa atwere se me master convo ne nkoto na mankoto ade fon ma diso ama me master kwako to wa yidi ni bi di ama me koto me dem ne ma dia betua ka so aboso me sa ade ntina ma mo mama ne eno ye sa age makokɔ etwaye ansa no mo makwan ameto ade na wo se ka menya be se bia 20 million sa atam no menya 3.5 e ka kwa sante obi akura so mpe na wo se me gina so na metua me get 3.5 de me master na ka me ka 1.5 me pon me ho e team anu wie na me kokɔ ye adwuma wo se ko pon be pon me ho sana me tua sata me gi me 100 million hwɛ akom kan sika ni ba ma me
mena na sambre ni nyɛ me ho say ya na abosom na ase because obi wo no mo se me kwa akom tete ebi wo ne mo den ya me na nsore na bosom na edi ni sika de aba on say motia for me na bi to me by through time wa na emu ode ni o meyi o mani ama oh na se me de me bi wo kra na omutimi kire wo yire se me master me nkopesi kan koto on se nkotia no de wo yire bu a ye nam wa bo se mfrɛ me fa bo se wo yire mi de me ba ko kire me master o se no bia ne de ya du na ma me obi wo adwan esimi nkoto dwan na ma prapra ba aboabo ba bi wo amete bo ho na adwan bi bo ho master bosom de ba busa na o se bosom na de brɛ o kimi de oh me obi na obo makomo David me busu ni bia na o se o ma no just 50 pesos for akom din si da David abosom na nti na abosom ni kwa bi akoko obrɛ o anga akoton ye me de me nyimi yo akom mechew hwɛ motia on woni motia nam na so mo adwene mu ye ha ujimi kakra bia obi am akwa sakro pon foforo me da hwa wia me den na chi pu koko bag miensa me pie na koko bag miensa na me sa be share dem iti masum twetwetwe satam sum ni kapre mo sere am sa ajana na mo sere o se koko no betima koton na me se me satam kra na mo book bi se check book o se bank note bi no mo de to koko ho ho abetena kurum mini koko fuo na makoso koko akoton na ade akire so bi koko ayira nyem ne beche me ye ba beche na me tell mu for ma de enko utim se me twa ne picture de kire obi na o ti we de tema wait o de mo ya share ka kese obi na record no ma go yi hwe tema wait o fa no yi mo ti akom de masa undi agro bedem bedem o na me ko wa sakro pon foforo na me ntotare me ntofo o ma de bro o me ko shop se bia me pet top and down na me ko huna me fa na me ko di anu a na ma ba fi me mra na wo oh si bebre wo ma be twende abele o mo di abele me ofie na me nya ma no na me ka se me ko abro kira me nsi Ghana bi ma na o mo nsi mi so e mbo dan ho ma no ina ko pa se ma me che eni obekwa me ya hwe oh ma bo so ndo mai bi nana anso akan obi a anamfa ne se ya yesu tanonom na eso abena no meso ko fimo akan obi a when ne se etete se ni panako yo tete no na asuo bia wo do tete na kom te se bia me fa ne se afiesu abena akan na asu abena akan wa sa abusua na nkase mu no komfo e wo ho da dante bibia wo ho nti abusua no ko abusa ni ko sa ampase bosom na akan wa yenim ba bia tete na kom dada ti se komfo no kora awu a obetwen kopme se do no be fa komfo ansana ba yero akwa kombitie ne ba bia na ba kwa kombitie o da ne ba bia ene de so ma na kire ba bi ompe o ma na kire ba bi o da se me obi tim frem so na betete akomo no se da bi usa abosom se openifia ha dia se bosom na kasa ma okwan me ni problem ana kora no se bosom na ma kwa ba me se busa no na bosom na se kire ba bi a wo nya wo konfo no so kire ba bi che enna konfo be bi da hia nkwanhia no na ebia na konfo ebia mfa se tumi na aka nipa no ebia ne konfo bia oka obi a che konfo no so awu yensi konfo fro so a wan na se bosom nka nipa ba ko baby asuo bia da bia kuro bi obeduru so bia o ware ati asuo fo kwan wo fe baby o fe da bia no won konfo nti so fe kan na se wo kɔ ebia wakɔ fe ano se wo kɔ akwatete akomo na se onuwa o fe konfo foforo ho sa nti aboabo so kan wa obetimi akɔ aboabo konfo ho akwatete obekire se kɔ wo kɔ na se wonu na wu a obetimi aye na se ne oko bia tanoti wona se tano konfo no wuye no onfa konfo bosonfo na ko omba chenura mu adware ayi bibia na baba nti sanete na ona be kire de ope na wo mo se wo mo kom eye maame wota maame wota nsu ogo se me de pona mu a na e wale me
na omo kwa akomotete omo akomotete ye wopo konfo ho woni o ma me wata konfo ho ensonso insandem na ensonso na edem ye dey omo dressing na ase se ukom po a o ya asuo konfo ukom epo a ukom asuo epo ye nsuo ena maame na nkasa so woni part maame no tinsuo na se won tinsuo nim nti maame so konfo ewo different na maame ti si obi so a de na mema me hu se we ye so konfo we maame konfo maame konfo bia no wisu ahwene obi a maame wo no so bia wisu ahwene maame emfa so beba tiri so na oboduku na wa ye makeups se powder or between the fan ni mu nyina wa toto na no maame konfo betima ya tattoo nti amra obetima toto ahwene bia opɛ nti amra obetima sine si gold obetima sha asomade opekora na obetima ye peme obetima onya rasta maame konfo ye different nti wan hwe ya beka senya akom na wokom obi okom maame we different oye niema different amne asu akom no enyepe dabi enyepe untimi ntete asuo maame wata konfo nkase wonfa ne nansi fom dabi ade so shempa boa o tete maame konfo na wona nansi fom na moti akonfo kra no o de nansi fom 3 months pe na nansi fom na mo de sisi no security bi woman ma wonya den dabi eno no se undwitwa o mowere se unyi wo motoam unyi wo ba so unyi wo ba ma so no enka akom no ho na de ntia ye man be him ni se se wo free wo nipa tibiam okay se de be ya me fa ni se wo ye oba se wo do na sisi fom na basa ahunidie ni ho se de be ma bi nkwahye wo no nkoda ense wakom se wo da duro na be ma no da bo so na teko o mabiem o ba bra ya mamra kwachiri sisika ni ho a o mabiem na o mo da duro mo nyem no kra de o de o mabiem kra konfo bi a wo hwe me a waye wo ba na wada duro mo anyem awo oni bosom this okutu bosom kasoro kasase so mbe kan ko mo ankasa mra beka bosom na hunu ni biem uhuni biem o ya mamre ko ma okwada duro mo anyem awo ha uhuni biem e na be ma kora na so no ba akoda abra oda duro mu a gese bi obusuafo wo sika e na bosom no be kire wa mamra kire wo deep ama waye ana wasa ba biem isa wo ma biem che na wo mon se kwa akom titie mo mo de wo mon sa wo mo ho ma na me ma so twetwe wo me man eno nso sane de onye untimi nkom omo san krofo no na sumi be shomu no mo ye gay ni lesbian untimi nkom adie bi a Nigeria for be abomination adie bi a fi bia no wo de kan ho a mo so no ma o ma da she na bo so mo dwene bone kura wo tirim se wo be ye onua we bone a wo di awura 1 month na wo bo so mo ma da bo so no be chill wo be chill na afi ya kire se no adwena fa onua no na wa chill ene akom ene mo ko akom te se adwuma sua we ampra me so me mpra we anyesi ya me so nyesi ena na come by force chenchina we so master nyoma oye ni bi bia de man eyemra ade so kosu adwuma na ne mo no musu adwuma ne mufuo makọ o te adwuma ni aso so ko master fufu no asoma na no ene o se ni penti musu adwuma ya na ko comfort se wa na ka se imadiam ne so akwala mi nya bibiem na ka se de so timi ko dodo nsu mu nyina prapra me master e kana underwear ene ni brazier ene mansida mentally me na msi niema di comfort se wan chen 5 years nyina wan si niema da dabi wan si niema da wan prapra ndem da ni na me bibia enso na ma ho me de somo de ye de somo na tete mi o ti me som pa de dabi
ya sha droma me ne asimi nyana na nwumre 10 o'clock anopa ahomache e bia 2 o'clock na 3 o'clock me dware wi amena bi pra fie ho nyina siesie bosom dem me master be sorry be 6 o'clock no sata me master fie ho no na enti se ne ya bath house bi bia hye eden mu na adwae no ene toilet ne wo ba bi ena ane ne dan no ntia no papa me master so pensu hie ntia no papa o sorry ye na o call private na me ye na me ni so asisi to call private na me mane nsa amma na chi ade ni so atoa na me ni so atoa no to free private na no ko dwale to onwale nwi onko private nwi a onwale nwi na wo mbra na ma siesie ne dem ho apepa ho nyina wie ne niam a ye fi ne ma yi abo mo den ababisi eno nipa nya de kwa o o se de bia masa wo se won wankasa nhyɛ da na bosom na master bosom de bere na da so wo me ho me master me free me master nchen 3 years na so ko finsi form da adentia 3 years no see form na master frame say o frame so ko fi o ma that day na me ko duru fi o that day na so ko fi ba so ko fi ka kire me say e free say wo see me free fi oni di da ko mu say me master che no master so no o man eduane akwesi de do ya oni na me de me ya bosom no won ha radia de me ya bosom no hwe da boni 5 o'clock na o si twa bosom na boa wow emon 11:30 me map auchoko fi awie nto na duane so david hwe edru ba bi kura no nanka me ya bosom fo ma so ko fi kura no ope hwe o ba ya konfasa ya bosom fo david say so ko fi abatire so ono woro so pa na o kasa na waka ma no ene otu hu obi yo so ko so ko fi so ko fi me ma se nua ba ko ho oba ho na so ko fi kasa na waka bia ma no e ka che na wontie ene wa wo bi ne bare kasa tu na pe mo be tete no timi kasa hwe wo de ko so ene me timi hwe bo so ko ma so ko fi e wo ya mo di agro dio ne so ko fi mankotu so abi ko pristia bo sa coupon na so ko fi sa da ho me na nam sa ye ho amamre edema wo enti me die me master die wo boa me papa ni nyina ye me so mpentra na me eduru ba bi se me master bufu a ana wa ye made na ye me ya me nka ntere me master so wa ye made na ye me ya man compare ni da o ka kira boabo me na nene de we yin se security pie ze me wakte me master ya de na ha me a nkasa fa ka kira boabo na na ye so obi o wa komtete se o ye sa no se o ye o master so ya de na ha okura na me nkasa na ni ne kwa na maka kira so ko aboabo se katachi o dawroma se na o yere de aye me ebi wa me wo nsuo mu no na aboabo asimi master so de na to me nsuo mu ho hwe a master na tia matete master bi ni edu be grand master de se mekuno e to no so ma mi na o twaba mu jima mu jimi o pese mo so mu ni kume se me master bu afu o kasa dem fa ho David ma fa me wa adwen nanda me for report me bibia ha me o o David bibia ha me master sa wani mi se bibia ni we ha me se obedi matem ama me bu afu udi matem kana me singu so e so na me fa ho adwen mtrim David nana esuofo ene enkwetiafo ana abosom why paying for pan out wo mo ese wo makom tete ne motwen ene wo ma wo makom tete se ye short esuofo de wo makom tete ne motwen wo mo ya ahia e famre ena se wonya lucky kura asuo komfo a wo betimi atwa 3 years no na bosom dada ewo fie dada bosom dada de bibia wo ho ye tintimu no ne niam nyina wo ho wo ne doso wo na ho fama wo ne bibia wo ne bosomfo wo ne chiame wo ne fie ene kura wanya lucky ne 3 years na from hwe o motia de se motia betum do akongura mu 7 months ba na ba yaduma o ko 3 months kura ba na ba yaduma o ko tetew akọ no do ko motia o mpese obi betetew
na wo ma tempo ne se nti no mpeso bi beti o mo tie mpeso be hu na chi na so konfo no nso be hu na chi o hwe na me say busa me master aye friend say atapo gadawu do kom gadawu sisi ai konfo yawo ono ya kumasi omo me bosum no nyina ma bosum na de firi nwure mu baaye me obi am me bosum da o ya na me ka se me kadi agro hwe omo na team bosum no mo do ma de baaye ye ko fanya me nkwa na me ko faaye na le teda so shey letter na kan here no na o ma twere da so na me ko print here to me print wi ya me de o twere ne beto ho no eno ano no o mo sa faaye ma mfa no no mo bra me o ma me stop them say me fancy wo o mo di gold beba ama me de aguso e be sin ne wo yere nda so si wo gold no ba na o mo twende e o ma ne say ball me hwe empre ho na me bi hu me de da me akom de me hu ni say eye ade a me de baaye nti mo ho abotre me e ka me 1 cedi me de be yeboso ho adwuma na obi a me da dom o konfo se wa ho na me sa ye mpaboa na me de akomo o mo ketia makoton mpaboa no me tent sika na me de be ye mpaboa no bia na o se niam bi eni ho powder incest ne niam nyina me na me sika koto fake me ka se master ho so me na me sika koto ni master be busa we me so obi ho be sen na makoto we ni makoto uno nim de ape sa ay ade e wo mu o se me ye panifo so yo obi die ya ene ye timi master bosom me boa no ya na me master o kire be kwa fa so tim tano nyina tano konfo se wa ene ma konfo se wa kire me nya bi ni o se yan chi bosom enzuo yan chi no mo obi na le no mo cha mo cha ne se mo chi nso am ya mamre ama no se bia so bi wo ho a wafa konfo ba ompene me yan chi no entra ya wam se wo ye konfo na wasuo no nchi ne entra ya wam oni asuo esa wo chene tena ya wam bi be chena ma wa ni so abiriu ezere she ene otimi hu obi na du da ban na ko gire so hu pia oni bosom nya wo dia wo David na o chene tena ya wam onko obi aso onfobia bi David ba se kromo ba fo obi kura so wu no fobia fo na fie wa no de ne ba abona tranase she obosom nti ya wo ajai na wo ma ye de wo ma kosom sompa e wa akomtiti ma na se wedi konfo bi echi asom sompa no wo mu wi a wo kwa akomtiti so o che na bosom a wo kwa akomtiti se bosom te se bia me fa ne se meti hai na akwala bi asom me sompa na bosom na kire se e bia te se kalim wo se maka akwala we fa mi twama no a eno ane se me de ne be fantiti no me na dura dwale nya wi a no asema ko bona tanase on han ho kwa akomtiti de me kwa akomtiti sa asom sompa na me free comfort se wa ho a comfort se wa bosom be di mi ho no me master tapoku so bosom sa be di mi ho na nyina master tapoku bosom mo sompa se owu a me hwe na chi o mi so wu a so be hwe na chi bosom da so me ho sisi e bosom ni gu o so nkan obi a 30 years prank nkan obi a this me na me bosom na be break apam no me se ye break ye onya wa adun so be David me master baba akon e friend Quindi on the time bia me so da ye hu me master bia na akwala na kam master bu ara me master ti bama so ni bama na oti bama so na akwala na ti asese dwa so na che so no ne se odi di na de ti me twan akwala na o school pese o wie SS na me ebusu na transe na mbe pene na ma transfer man wo ma mpene o ma mpene so mo ga so mo mpene so mo mpene na se boso no so opede am ni problem ba se ne wo me ho nti se boso no kura na be ko akwala na ho kura na je se e break sa apam na said I would can the nature say answer will be crowd in a chibe job as no Judy no Judy pa che no Judy on you new for na chinya enye is so be na chibe job sa enye is na say ye me fan say
mfa se ye de nya akomo side na make home sene aye mfa se ye maami ana ye bibi wu a utimi yi se obi a meba pani we nhwe mechi toto menyoma ne sa na akomo ti ana se yenya du jase mini ho ahwe mechi na atoto ne ma obenya problem o se odi bo hye ne so pepepepe se obenya problem o wo de yenhwe wo mo a bia obi awu na wa kire se we ni ma de na amfa ama no na da komani pa for hede ni pa na kiye basa se ne ma basa na efie bia bosom mfa se efie bia kunya tuntum wo bia bosom wo efie bia kunya tuntum wo anya efie bia na kunya tuntum wo efie bia kunya tuntum ni mso bosom wo efie bia kunya tuntum wo so bosom wo bosom no tete no obi a obi obia obi oh say bible buy dey on fan say kakritu a almost 600 years e ko 700 years na bible pie ndi emu say on say tete no de ne yete na ya abosom ya ne no na fie bi obi awu obia obi na mami bi say akonya tuntun no bosom otim akonya tuntun ya bosom bosom kuro no bosom na connect to akonya tuntun tese bia ebia kurum ha ahonhom a wo kurum ha no omo na connect to akonya no ayo ena akonya bia yetu ye wo abusua bosom a omo de betene kurum omo de ba aye dada na kuro no omo betene mu no so ho ahonhom no so beka ho no omo no connect akonya no tumi na omo de be prince ase no a omo nya bi kan ho no ta tumi ni wo ho ena tumi ni so mbenya ne so wo ho wo ho yenka mom yekabo ma die ne bisi enu ntina ba ko no be ohene betena ba ko so na ohema betena ba ko na konfo no so akonete ba ko ayo tini wo my konfo nti abusua bia woni nyame kuro bia woni nyame ansa na oman ni nyame enso wo ho tini ase anyame de bebre so man ga no se hwe nyame ana yenyame na wan yenyame na wan tempa nyifo no se chinipe omo ga na yo mo dia omo se chinipe sa santifo de yenyame ni skejo kofi santifo nyame no ti ga na mo hwe mo dia Ghana yense yenyame ne kankan nyame eno nya kankan ye fre ne nkane nyame aha ba me nkroma ne di free Egypt e de ba ye ti fre ne nkane nyame nya kankan nyame mejile se no na Ghana ye de nana ye be kan bi eja bi akomo nsem se episode 2 ye de episode 3 e ba beto aso e de amam nana o bibi ade be kan wa menti memisa de metimi e de aka won se ye be sere nua no nketo a akoma ka won akom ni buafo enti memfa nhye otiri mu se abusua amoa na me maame bi amoa menti menkom da bi bosom na waka won no betima connect buafo ama won enfo ni ntu nipa so ofie ni mpanyifo bebe wo se yenya buafo nti yejai ye obu o abusua na mu no obi kom dada bosom na aka won no ye powerful sen de won kra to kom omoa wonye nipa odwene kwa akiri a onye tubon se na nipa na ye basa ni mu se wo kan osisi so e na wo se wo be ya ene wo betimi aye me wa kuma pase me boa nipa ti se me master wa anyi misika me ye adwuma pon me ho me sua akom no wie o tema no wie ma me koye adwuma me nya sika na me pon me ho me tue ne sika ma no ansa na me pon me ho akoye me adwuma ma amfa ne sika ani eno na aboa me se ka me ye ma dwen se me bu mi master kwase ka me na me bu me ho kwase kene o se nkrofo be aba me nsam oh me koye adwuma ma be pon me ho se yo me sana we pa abra pa ejai e da wanim me de me di so pepepe na aboa me nti wo wa se wo twi me de me kwa me twi wadi na bo na se de me twi wadi ma bo pa e bo ne atia o ama we lu bo ne dale o bre o petua me kana ho nto wan tua me ka o be bre sa ko pin so be wu me sa no wa to susu oni ne beto susu ewe se de obenya na mate bi be that oh na abusum ni ho wa ko fa ba ne ni nkrofo bi bra to susu
Omo ba ko mtese. Dabi. Bu am koto ade na otwumadi. Na ne se ono ana ade na oton na waba price. Se bia me fa ne se mato ade wo ho. Ade na me de ba na nye. Wo se wonye. Ayo wen. Oh, me de be ma wo. Ko wa sa krupon a latishin fo bebre me koto fu pompi. Me ba na me se me pepapa. Wo se satan wo se 1 million. Na me de 1 million ni ma wo. Ade ne de ya ade tia na tia nya adwuma be kan wo se wo de me de atum ni bia wonye. So fa. Otimi de sika kwa chichire na yere dress am kwatiere be kwa kofa. Hey. Hwe. Oh. Uko wasa kupon a me din de anya na wo ho. Kuma si akura me di ngrofo. Ne me mpesi sire ndime ntra so besisi. Try. So obi wo ho a abaye bambo ta ma na so. Me mfrew. Ni bida. Me mfrew ka kire. Mfrew. Emerson. Jan shi wa baba. Ena nyawa dwene se ta ma na so ntino ofa ho adi. Oh, se nipa ne doso e lie. Oh, bedruso. Bedruso. Mesre nu anmo na akoma kan mo se akoma ni buafo. Emom se wonya master bi no oboa wa bre wo ho ase. Esom enkum nipa. Ye som ye ena ne mfaso abaye so. Obi otimi ka se ena ye teatea me. Hey. Na memeto o mu master confessor wa. Enkola bebele ntimi ne ntra ho. Enye ono oboso ne timbo wuram. No ba fire mo. Ti se me fa ne sa ade we ayira. Na wo hwehwe obi ase nye ono a na odi atema anya me fa me fa wo be. Ene fa. Ah, atema ne ya akombu a ne bufu no wakasa ye aduane na butimi ne bufu oni. Ebi ama me ama na ogali bi hyenchen abakodi na nadwo. Me de me ni bi. Okura mbufu na mpese bi aduane kura bi ne swa. Mbufu na mo jedi ne ma tai. Me fa ho. Ma yakoto na mto. Ana me didi kura na ofi me fa aduane na pa masuma. Me didi awie ne makosha kire wasu. Because ana jurumi timi na. Ana jo kom so de e. Asa. Ana de jiminti obi ko bi an na watia me na wodidi matem na. Ah. Na nse na se enkrofo bi se ayipe atemdidi Canada pon. Me ka malafaka. Na metuwe ne me ni adwuma. Na waka kire me se malafaka. Na adwuma wo hobo so me yatua me ka be 5000. Da bia me ma metwa ma on ka malafaka nkire. Me ka pa me. Ana malafaka na etua school fees. Masa. Enya nsem hunu no. Te metuwe na sante hina afre me se konfo me se papa wase bra. Ko ya no wa wi masum wom 500 million na atiato foma. Me be ka se me ya. David. Da bia me ko. Pala say. Masa, yenya hantan ne ahomaso ne dwe no ne yemre ye ho asem paade o. Ahobrase ne obi anu mu kasa dina dwuma kora bo. Num kasa tantan kasa wote ofie. Hwe. Da bi o, obi wote ne maame nche akasa fi o ka kire ne maame na o ka kire ne papa no. O de so de bepia bonte. Ntimi. Ukosunya dwuma, ana ukopem o na ukopem o. Ha. Sese mfanse ye tie hie no ma blast bo. Hwi mapantan gra. Na why moje ba na mokopa de ama na me bu afu se ma ma mi gem na ye wa boje me na ma boje beti ato mkoko so ukura na o se wo bompa ese nipa na ba bua o ti wo pem akọ ba bi na nipa ne bu afu a o se nipa na tia na o hanti ye tia wa ye hwan masa woni me nipa omdo mjimi apa nyini che o pentakra bu a de o de pa e pete o ni jimi nti obi akura mpe ni jimi pe nyini che dinga ne manyina na o se o sori se obi wa adwuma bim o se ne boss bu afu no o tia no and bi open abenya account America masa sha me kwa akom tete e wo atapokuo no komfo se wo nyina bisiye se ye ba nkrofo che ade na achiamefo odi a na komfo ne bi bu afu etim from busam se na wo no woni chiame na wo na ba ko kire waduro o ba ko ye bibia sika aba na wafa wo bu afu nyanyam bia opon hu wie na ukotena wo fie na wo ye wadwuma wo discover okwakotua chiame ne kara debi nti ade ne ani brani aho ya because atabuku the same thing no mo ye na boys ni bi ta dabi cha mo life mom enne se me kwa akom waduma ka se me master ho a me fa chiame yo on fa chiame oh ne a chiame fo na kromo ho fo kra na ye ma chiame me na me ka kire wo uko wa me akwala nyina me no mo ye pe na boys timi twa duro firi ho bre me wa ha
Edumakasi for boys. Edumakasi for boys dear me to so na masore. Me ko me di buo ne ani die nam nom de tena ho. 5 years am di ko man ka sente obi a ho da akyame fo no mu nyina ye pe. Me sese ne akyame fo no akyamade fo ho. Se me master pro mu do makọ bi na me from so mu do makọ bi ko mba dodge me master ba me ho. Because me no mo sa de no. And I mean twam okrom ho ehuni twam da nkura 5 cedi gura ne ache. Mache. So ebi okura sika ni me ho na me no matrase ne adi nkomo wi na matumika. Ba akonfo ne bebere firi krom ho no ma ye dwane ahantan chiame ya waboa woda. Me ko akom na chiame nka me ho. Ntimete ti abosom na se masa wo ba wa afo atare se ne nyina ka mo. Ntimanya tienya ye tu no na ya ne ye to ye no. Ene mo mokwa akoma na mo ne achiame fo priska ho. Ei Dabio ukosua wadwuma wo ono chiame ni ntwa ne ka bosom yo kaka akra nkrofo de beche wo mo no mo no boaboa no wo na obesua wadwuma e de akopɛ wo daache no wo sa ne chiame ne chiska a chiame de no osua ene otu ni pafo a o se na so ne boys bi o me ha no mo kusika ho mo kusika amne chiame fo kusika ho wo firi ofie ba mpa chiame aba mi ankasa kora betete akomo ho no wan siri kura ontua bi ma me wo bedidi o ladbe ensu a omunum nyina me na meto obi a cheche ame ade na one na ekon amonche komfo pa na wati sika hye de botom se atika na 10 cedi wati 5 hye de botom na we obada na oboso maba oma hye omudi nse mudi agoro david akomodete ndem mesra wo mlo mo ho ase na nyawo na abekokọ kotete akomo master ho a enyawo na first no kora na okwa na omdo dokoko omudi udokoko she ubedua kokko amana so ansa na wapon ho akom tete che nkwaso mo ukwa akom tete de wo nkwaso mo o so wani yeden enye so master ne ha o kire wani yeden na ni ti na omso wo esua ne yeden wa akom tete ma oboso mo so ye mere dabi o se man se asem asi na o ti wona wusu na se oboso ba no wusu na me ni boso aba wusu me ni boso bebere konfo na to anu osu ne boso ba na osu de wo wagi mi o o ka ta obedi agro che mo ani nya din ne jade o to na o kire no bele me de me mo akom kire mani adin o aka me wa bepim sa abiri na me wo be fie nyina mani adin me na mama ton ne wiase ne o mo ho osere che de me fa mu no mo a ba ne nyina me wa rehye mu se me nya 30 years ne masifi atoka ntimi ne ma ba mu mu wo de me ye bia ho dabi ami obi etimi nyan me na 2 o'clock am etimi fa fom be say hati otonsu hwe 2 na akopede ya so me bia mban say kwasi ada ba bia ne ma metoto anka ne bode ne kwadu nti ye be ko be say atonsu akoto ne ka ne be firi ofen so na aba a wo say ka me gina kwa ho na me fo ka ne ko no wo say me fa fom ko atonsu na me ko tena se twen ka ne ba ma sane managu che Ame ne ma mefa mo wias me manye yanka me mpene ho na manye yanka nyame ne mani ne ye cause ma fam ankasa ma fam de abusia nti nyama bi wo wa mesre nuanom ne se akomdete asa wale unya wale be ma se kimo tamte bu nhye onsam bi ni nyina ne sha abosom ne ni nyina sha abosom ne sa ana sha o master so nsa nti o master ne menye we ye when be kire atare a obehye saa o master ko pum se obepon ho de o timetable she o master nsem ti menye wo ho dabi na wo ye stop one master bi wo ye stop one o she do back mo be 6 months no she bi na me mkwa bu se comfort se wa me dware duro 2 years na nsupan kan me eduro nku me na me ka kire bu se comfort se wa hwe hwe o ma chi wo go me se maduro bia na me dware me timi dware do no wi a na once na twam ho ahia na me waduro bi wo ho na master shema me awa bia na me dware awa bia me sha sia no pa 24 hours me dware ni 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 sa be bisi me na hwe omo de obu hwa nkro mo kra me dware maduru dio see enye ize ahom nsem enafem kra ye ka se ye kan sesi ya yan kan wi na enafom kra
Abusia ye ka bi ne eje bi ai kro bi din ka be keje bi ye ka ne eje bi da fofo ye ba beto aso ye beto aso ye be start say de abusua bosoma ka no ene de ono ana bosoma ka no e de ne ye adwuma de na no odin pa de na tumi ewu anodin de ni nyina no odin ni nyina ye pe na sikasem no ene asem no ye ba bedo mo asuko ye ba bedo mo asuko ama mo nso mo abusua bosom ni pa di akire bai kapre nim tira se bebre na bosom na toka na zanka mekai abusua bosom a he ko bi atuko e nyina bosom o menim konfo bi a oya adwuma mpon ya cheska na onya bi abusua bosom sente ne ntubo so ma dọọsụ abako tunu akwatene de obukati mi ja abusua bosom no fi ro ko turu ye o tapa do charo obo so ko tuba na boto na kunu she ene ma wa ko mu no obitimi de abufu ko tubo so na boso na kunu akomu nsem ye ka se se aye nkawi ona se bebre no mo ko abusua boso no wa nkwa afu nkura woni di nkwa afu mo ni di se abusua boso bi wo a week ni nyina ba ya adwuma bi a wampe bi wo ya adwuma fi adankwa bi wo so ya adwuma kwasi adankwa she me de menya ho na me ya adwuma Monday to Friday nti aboso no de omabo me o hwe no kra cha kom titi mu nsem o de abusia ya ba bedo mo suko o de don't go there ya ba bedo mo suko ma asie fo mo so mo obi isu na se bi o kra na o hene bosom ondi ba eza kokro nya anga abusia de ne kra ye share o hene bosom ye tia o ka bosom yo bosom me bosom ya katia na no kra no ba bi abosom ne sinu yes kachire nto pampam ye de kachire be fira himfie na aba ana ye wo fia kachire ne dem ye de kachire be to pampam ya tambosom na so ye wo so na wa na bosom ne foro wa ne aso asi ho ipa ne so yi ne kachire uwi ani awo wasi abontini atopunu ni bosom na pampam de ho be wi a mame jai emu ade o ha jai ohine bosom dabi o busunya nyina wo ho ne de safo aba e ko bie dana ma wo akwetena se ne afre e di nkomo wo ne wo hene be di wi a bosom ne ko ya tupuni nim ya yiwasi abonten ka mejai ubere do jai bosom so na ba kan mejai me de na chiwa de ba kan da bu bawu aza na boye obi brapa obi di un fifiri e betu aka bosom na hia e bobo ko mo na me da na bosom na bire mi go da na me sai de be kire na go do baba ko fa mampo mama re kwa himfio na sa tete no so ko ngura na ko pie goru so de ko mo hene hwe wakwa tutu okura wakum na basa yo hene dia na sa se de yo dia ana ko kuma dia fa asase ne yo hene dia ukoto aba na wi godu so de ko mo hene ana de si e dia agro hwe anu ntina se asuo no account na ya sufufuro na bosom no hene de okwa komtete ne dutam se beto ano no hene no bosom ne de wura nsuo no wi godu ba no da mo hene so fancy si wachi bosom bia da wo hene o to ti kurom na so wo ya konfo wo mu hene jesu wo hene na ma dabi bosom no mpobu hene no nya wo konfo na mu hene na dabi o hwe o kete kara wo hwe obi bosom so do ene onya wo hene wo ya na bu hene a afi bi beto ka ma afi bia wo hene beto ka ma obi okra o toka afoforo na anu age dada no no da ko swap no da ma ene dia am se ene dia ye kakara ebusia ebi ye ene obi wo so a odi nkwa so wo hene be pam o ase me bosom oze chantro uchantro dia bia mpanze wo hene fun ayira na ga jira wo hene ze o fun bosom ne ba ye no bosom ne se o yere bi na afa oko ba bia no ko hu se wo ye hu adwuma na nya ne yere ne fa ye na ye na kwala wo fi ho o konfo no bosom ne twatro ti o konfo no na o ma we nyina ba ye wo hene be pam hwe dabi o amai konfo na fo mo edene mebre o pasa kropon kakraka we ngonya tuntum ko aye
49 my hene dey count 50 hey my hene dey count 51 gonya tuntum no kwan 50 dukuro nka ho nkonya nkwa o sa me fi say asante renyi o sa me fi so ati say asante renyi enye easy hwe ye be chefa my hene afre me ese okoho nyina mamre o se me yewe enye we mo se be ye dom beba we so we pewe o se ye ma no inside bibi betimi asi be ye ni nyina na wo de obakire bia wo ye wie ne dom ama we ukura nke ni se so mo chefa na mankwa da mankwa fa hye nipa ma o ko wase kro mo da ho o twe dom ma wo ana omunye hu se maba so nko ade obia beba ni nyina ya abosom ni ntira because me kwa ye obosom on ne de dom se me ko bona mane makwa na mamra man amano o de dom ne beba na wa nkwa ye hwe amano a obeda once na nkre wo metwam abusia ye de mu si a ye ba beto aso e de amamu yakram